na asibiem ne mo akwa abamradum TV Badwam so yeda so mre no wada je a odi ama yenyi free ha o ne tie we nso ne beboa ye nyina yeda mo asibiem multimedia nya 30 years yeda mo ase papa pa obia wo ka ho ene ya bedue se wo hwe ye se wutie ye se wo de wadwatonde abeso ya sene se wo ye guest ye to ye nsafra wa do nim de nso be ka ye programs ho ma ne ye rich yeda mo ase papa pa one ma be ye adwuma wa ha kopen yeda mo ase foundation no solid ene yenso yenya mu kwan ya yetisui ti yeda mo ase papa kofar bai oraketi onkwaso oni abusia ni nyina board of directors management monkwaso staff na minshira obia yeda mo ase ye bompaye se ehihim ne betim ho se botantim ye nananom nyina nso abetoaso yeda mo ase Faith Homeopathic Clinic waha Dr. Kwakubuate aginedwa oni eba bedi nkommo ejidie na mo na ade bewura ho ti ujidie no ne no so ahwe so age wo kwa ti dog ye mo ache ye no estefia na me ne wo mpai bo so pani so ho ye na me adom ne ho ye pa na me ase papa o se o chia pa me je ne so akase me hu ne animu ni ai obeba me ne so a obeba ho so ayefe ne da se pa anope ye hwede yo estefia me yen chia wahwefo a ehwe eye Adom TV anope ye da nyame ase if is this month Faith Homeopathic Clinic ye this year ni to say ye hwe say ye bebo obrebo ho ban ye liver month ye this year ni so na no nche say bia ye nsa yare bia but ye adwen say ye concentrate on liver no because ye hwehwemu hu say most of the chronic diseases are eba no efa no ewo twaka ewo obrebo ho na dinti ameka se ye da nyame ase ni say ho adanse a eba no Stefia enya asem ketua and with this way na ye dey see ani so no am ye hu say in fact Ghana hanom there are so many people enam honom a omo problem on brebo a they are not even aware because ye dey see ani so ankrofo buy say omo te say ye hwehwe ye brebo mu nti no omo so ba be check omo liver ne ade no most of the people about 40% ye hu say omo problem kakra ewo won brebo ho na could you believe say woman ba kwa obai na ye hwe ya ye man aduro ni ade obai wo se ekuro bi adane na ho for so many years ni ekwa na aba and ye treat na ye man aduro for ne liver ni ade no o se ekuro no awu a chese ono kra ye no nwanwa ono a wonye diabetic no aka se bi diabetic so and we nyina di adanse se brebo na ye ka ho asem no in fact a play very important role ewo ye apomode ho ensem mu enti no ye koso ye to aso June no enko na wiye enti ye bo ahwefo nyina enka ye se ye to aso na ya hwehwe ye brebo no in fact brebo no se de da bia ye ka ho asem no eye one of the organ wo hwe immune system wo ye nipadua no and the largest immune system and wo hwe brebo no adwumadi a edi no over 500 and over because brebo no moja efa brebo no no edoso o abdominal organs ni nyina no the blood no running through your liver and no na so ne so eyi toxic bia efrimo na etumi ema moja no mu da ho na etumi chichema nipadua no akwa no na etumi di ye nadwuma said ye ewo se eye dadwuma no recently ya so obinya hepatitis a wo de ba ye honomo and so unfortunate na onya akwantuo mu kwan anka obeko and what is liver we are ye bo hu de ro no ana obai ne mane koye viral because most of times no obi wo honomo a se onya hepatitis no ba na ye test na ye positive na se virus ni mfiri mu kra o test ya still a be show positive tie mane ye viral load e de ba be kan and ye didn't two treatments so for 2 weeks no o sign ko check in viral load above from kra che se ono an eye no nwanwa eti no ni nyina no eye treatment ya na se adanse a eba Faith Homeopathic Clinic a ye ka amana hye wunkran ehu se wo brebo mu yare e bia ya diagnose dada wo ya aware se wo de wo brebo mu yare one munura for long e bia still no obekọ no na ohaw no enko e bia wo na ase no apigepija sebe wafuno eye kese wa utumu se wani ne color na a change aye yellowish o skin kra no utumu se aye dry ni nyina no eye symptoms a se brebo no nya na dwuma yi a etumi ede brew
Faith Homeopathic Clinic to nsa afro say bomodia say yaso ye bia ebe won no obetu anamon akọ no mo na oso wakwaje wayarehwe ebia woso no unim say obrebo no problem abamu yesrew bomodia say yaso ye bia ebe hu bia no bomodia say obekọ na wakohwe say ye behwehwe woni padua no mahu say so brebo no problem ni mu a advice na ye de amount say bibi wo hofoforo na wo say ye boa na ya boa. Apart from brebo no yare bia betena nipadua num se we obi wo hypertension what they do so for so long e bia duro no o no mo de enso no pressure no kwa na ekosoro Faith Homeopathic Clinic say bra na yenhwe de nti a aduro no o no mo de enso still a pressure no ekosoro. There are so many causes a ebetumi de aba even de bia ye ka say toxic a ye koye nipadua num ye nuane a ye di microplastic ne ade a ekoye nipadua num nyina no etumi prevent drug metabolism. Anase emma adura ekọ nipadua num entumi nya adwuma yie obi wo enye se waduro na wo nom no ana enya adwuma but niema bi a ekọ so nipadua num no emma aduro no enya adwuma yie enu nti na Faith se bra na saa niema we nyina ye ncheke oba ye hu a ye wo detoxification machine wo wa ye detoxify nipadua no ye twe toxic substances ni nyina efrim even blood vessels are emu block enu nti no emma moja ni ntumi ndie afusane ye o sorry a wo se ananse na ache me emre bia na wo ntane wo nan no wo de hwe wo saa wo nan o nsa na wo umiemia Faith se wanhwe ya wo ye saa no moja no anan ntini num na esisi dakro obo so be sorry na di stroke na ebro dakro obo sorry na afei de paralysis untumi enye wo ho hwe because moja e wo se kwa adwene num na eboa manipadua no o nerves ne ade etumi adwuma yie no moja no entumi enko enu nti ne yaba se mentena fie yare owe eya sesebe unyare na adem ehu sede obra wanhwe yade ye kan nyina no ebeye wayi yesre obomodin so obetu anamo aba entena o ma ade ne enye kese oye bema onya problem o prostate ho o sorry utumu se within every 1 hour bia na 30 minutes bia o sorry ekojonso obi wo wa woda watumi ada 2 hours e wo se eye kakra wo se o sorry kojonso ehunu se Johnson na wo Johnson na emma wo nna ni nyina no eno nso wo problem a ede bre wo nipadua no because enna ya ade a ehu hia ma nipadua no yie enti se wantumi anda o brain no enya effect o nipadua no organs ni nyina no enya effect because during sleeping no nipadua no refresh eboa ma wo organs no enya hoɔden foforo ema ade chi a wo toa so eye adwuma e wo se wo ye but o sorry o Johnson ti no sorry no akɔjonso o sorry no akɔjonso emma unya good sleep eba sanso a affect nipadua ni nyina Faith se bomodia se odi o prostate problem no ebeba ye honom ye bema wunupa ebeboa ama prostate na enlarge prostate na aye kese no ni nyina aba back to its normal size obi won so e bia obekwa akogina no within be 10 minutes 5 minutes na Johnson into me my agisa wo strain ana wo chim ansa na Johnson aba wanhwe ye be kakra afi de emma biem na ye de catheter rubber na ekohwehwe ojonso kwan wo sebe obebam na eno na wanhwe ye duru hono a na akodane arehosem sebe be ma no entumi nya adwuma bia biem eno ane se Johnson na ebefamu aba no eba saa ha adwen yesrew bomodia se obetu anamon na waba Faith Homeopathic Clinic saa nyema ya ye kan nyina ho adanse wo ho a enkrofo a ede saa problem no aba enne odi ho adanse eno nti na dan ne nyina ye ba fidie su a ye bon kan se bomodin atu anamon na bra ya so ye hono mo ebia me kase wo eye problem wani no o hwa ade a unhu ni ye wani no so ayokusu o hwe light a eti se de rainbow bi aform obi wo se ase abosia anegu nani so me bia na otiti nani no Faith se bra because of any rent no sebe ye na bia no wokuma se wa ma ye land a ode a che ye nkwa because ne ba na ohuna de ontumi drive ne ba na de ne ba ye hono mo and oba ya ye hwe no the next year on any driver ba o say na ye dru ba bia na car bia number otumi bo o kire na papa na ani age e wa no say no say de moye no mema mo asase ene papa no wa che yan asase oso no e bia na sa na wokom odi nu agusu a enkoyie Faith se bra na ye nhwe wani no de abaso e bia pressure abigina wani so ama optic nerves na you weak circulation anase blood circulation e ko wani so entumi nko e bia cataract bi na e form ni nyina no se oba Faith Homeopathic Clinic a ye behwe na ya ma wonupa a obenom a ebeboa ama saa niema we nyina no akorete na aboa ma wani ne so no watumi ahunu ade ye oba e bia bema wapa awo for so long awo no emma
woyɛ bɛrima wo no oyerete na wo ma mesrɛ memfa hye oba ne nko a because yenim krofo bebre a obɛwɔ ne yerete kɔde na ba ne ne bɛka sɛ ɔmfa ne kunu mra ne kunu bɛba no na major problem no efiri bɛrima no yɛsrɛ wo ba wo ne oba ne mra bra na yɛnhwehwɛ o sperms ne ade a enkoyie sɛ sperms no ebi a enkwamwa na ewo mu no ahoɔden wɔ fam ebi wɔ kra deformity bi abam bɛma bi wɔ asɛbe otumi ne obɛhia all right nti no feel sɛ ɔyɛ fertile the fact that ya otumi ne obɛhia all right no enkyerɛ sɛ obetumi ne ɔba anyinsɛn obi wɔ hɔ a erection yɛ good but na sperms a ɛba no na problems ɛwɔ mu enu nti no bomodi ansa woni oba ne beba na yenhwehwe saade we nyina oba ebia no wanya problem ebia wawode no inflammation bi abam ebia okusuato okra enkoyie ni nyina no saade we nyina no oba Faith Homeopathic Clinic a ye bomodi se ye do be fa mfidie mu na ya hwehwe saa wo ha we nyina ye wia ya ma homeopathy nura ebeboa na amasa onipadua na entumi nya adwuma yie no ni nyina no atumi ayeye tugidie anamon na bra ya so ye honomo udru Accra hanom a yewo eye Santa Maria Abuya Junction ufri Santa Maria koso utumu a usu besu Abuya Junction udru junction ne so a ye signboard is wa ema direction to the clinic udru Kumasi so a yewo ahenema kokoben eye 18 mu honom a bomodia se obekọ honom na wakọje wa yahwehwe udru Koforidua so a yewo eye Landry Manager Road eye Pole Junction Takrade so yewo Anaje police station ana bogo so no yewo old asida eye boga abronsa na achiwa mpacho fa number freyen na bomodian so betu anamo na waba number no eye 0547 57 84 94 0547 57 84 94 ana 0540 710 940 0540710940 and now show screen anymore your numbers ni go pick bia no tu anamo braya so your bomodia se liver screening ye no obeba be yebi na yemmoa na yare bia be dintitimam ewo nipadua num no yemmoa na yentu ase enfiri ho no yada se papa Dr. Kwaku Boateng Faith Homeopathic Clinic na wote den kanofa numbers no screen ase a de hawadwin bia no na no won modi nkomo yeda se